Malaysia Ghana for one a war a chichi ne abincheye Baafour Kumih achiao doma aduana ntuntum de hye kronkron a meda amamre amane ne amanyonsem TV so ena meba mo nchen anwumre ensu sene da meka no senye nchirima nti a wona ebeba a omo beti saa nsem ya ye kanine ya enke baabi amakasa duru no keni kwan se mekasa biom enso daade bechi nyina no na nsem a obeti no nche se eyese oba na obeyi nsem bi ano anase obeka abakosem a eye truro chire nipa okasa na onti nema bi ase nanso ogidi senia oka no oka na akatachisem kwanso ne saaso nti ne Baafour Kumih achiao ene so mababiom masama meka nyina ne se menenam ntintamfidie kese so eye abefo kwani eso na mekohu audio bi a nia okasa no osi ye frene Computerman or ye prophet or your D4 or a lawyer or a professor or sani or hine na okasa ahumpo kasa so eno humwaye na mede ebre no bia na bebre mwaye bebre ba maka ni nyina na abakosama horo amaka ni bia no onte ne da nti nasum ye ne he nti nia okeka ne nia okeka mate se Wontumi chama Wontumi aka asembi ewo Asanteman mu a sebe wona enim abakosem no kire se chama Wontumi aka asem a ebroso echere nia se oka ne waka nti yemo na se nuam sa ohene na ade ye frene Computerman no onim amamre ho hwee sei onim abakosem a ewo chama Wontumi ene na setu ababio nyamekese entem onim chama Wontumi yakone abakosem mu a oka asem bia wa Asanteman mu a ye frena Asante ahemfi a eyen krokrokra na ye de krokro no ye ninatam ye mono sanse chama Wontumi eye oyoko dihye kan ayokofo ba ne chama Wontumi sa Computerman no onim hwe okasa na no kwa okasa bre keke Asantefo mu yima sum na muntie mo amu ye bre se chama Wontumi ye mo na se nua no chama Wontumi ye ntimi nya ne hwe wo Asanteman mu chama Wontumi ye minua Baafour Kumih achiao a me kasa no oye minua ase ne se chama Wontumi ne papa ne frene antwi boss yako a na oye hene
anasa busuapan ni kese pa ewo kontase hina na yefre ne antwi bosi akono ne ba ne chama wontumi prekope madi kana ka kire mu se kontase akonwa no ne wofase ne asante akonwa amamre kwanim enti chama wontumi otumfo ye na jakuma se uwo faba oye woba enti chama wontumi se okase seven producer okọ manhia se ye fa amamre kwan so na nyetumidie akasa enka wonsi obibia so na wakọ otumfo ho sanse ne papa kumado no asem kire ne so a ono no ho no de bekọ ne papa ni ho a oni ni dina konwa na munnim amamre munnim abakosem enti obibia ye twe camera si wani ma no wakasa bre hunu kwa chama wontumi ne papa antwibosi akon ni nua ba a efena amaketwa oni ne kokyere nyamfa kuro a efo amaketwa krom a wo kasa se Computerman no we ufri nyamfa de a chama wontumi ne soa ne bekyekere nyamfa kuro nti wonnim ne wo kasa o mesi wo so ansa ne wo de na akọ manhia akodwa na to ama otumfo wonnim ne wo kasa hunu kwa wano kate kwa se occultism no sebe efamani so a na efama dwene mu a na mo kasa we law professor wo chambers wo he hwan ni hyawase wudi asen court be nda krokro wadi asen court be mu na wo waka kire osagefo osiade yo doctor adwombadu a otoso mienu se ono pe fame hwe nsem bebre wa mo kana yetie mo keke na yen sebe omo titi yen omo yen keke enti frebre santin na no ne nananum ka kire ne se obi a oti akonwa breso se oye akwada mfie dukra na yede natena akonwa ne so a fa anidie ene buo bia efata ema no wo Computerman wo 57 years mfie aduonum enson anya wo yonkokra ne me ne wo de akọ otum osagefo osiade yo doctor admombadu a otosumienu na me no aya na mpanyufo se koka beka yen no aya na yempe sa wo yesa ene wo nsem bia wo kafa osagefo osiade yo doctor admombadu otosumienu a oye high court judge a na udi obi compare no okoka se go so hene ene nanama mpon hene anya osagefo yonko no ma wo yesa na wo be hye na horoba wo be hye na bufo amayenso yakasa akoba bia enye se yakasa ko nanso empare me Baafour Kumih achen me firi mpanyimfie me nananum atena nkonwa kese bebre so bine barima antwibosi akon kontase hene na kontase abusuapan na onyane ba bi ko
ɛne so nti saa nteteɛ na bɛde maaye no ɛma yɛ kwane ɛma yɛ nkasa ntia nana biara nti mema no ɛnto sɛ benase tutu na abrempɔn no bi koraa sɛ mebɛkasa atia no sanse sɛ me akonnwa a me nso me di no sɛ mewɔ Asanteman ma nka me abrempɔn no bi because me yɛ Baafour ne saa so nti me nkasa entia abrempɔnfo no bi wo sɛ wotu koti saa na wobɛto asan wo ankasa Wontumi mu ne saa so nti me nkasa ɛnyɛ nana mampɔnhene ne yɔnko ne ɔsadwefo ɔseadeɛ yɔ Dr. Adwumabodu a ɔtɔ so mmienu na mo mɛka sɛ ɔmo nyinaa yɛ pɛ sanse obia yɛ paramount chief so wakonwa yɛ bɔne 19 kwadwobreko yɛ bobi deɛ kyina no pa woni ne nyinaa the same status na mo wɔ na aya na me dia obebre o makomam sɛ asantefo gyina almost paramount chief bi wɔ Asanteman ma ɔsoso ne dɔmahene ɔsadwefo ɔseadeɛ yɔ Adwumabodu a ɔtɔ so mmienu hwɛ ne maka no bebrebe no monti yɛ wahu dɔmaa bɛbɔ ase no ne yɛ nte Asanteman kuo dɔmaa mane bɔ ase no ne yɛ nte Asanteman kuo madi kana kyerɛ mo sɛ ɔsɛ tutu a odi kan no ɔyɛ aduanani ne papa yɛ aduanani nana ansa sasraku ne dehyeɛ ne ware ɔsɛ tutu maame ne bɛkɔ nɔnwo ne bɛkɔ bosom tutu so ɛkɔgye awoɔ de maa no na ɔde woyɛ nti ɔsɛ tutu a odi kan ne papa yɛ aduanani a ofiri akwam fie enti sɛ mo kama bakɔsɛm na aya mo nka nea ɛyɛ nokora monnim montie da monkɔ bisa mo nanananom ne yɛnka nkyerɛ mo enti sɛ wobɛtena fidie so wonya kwanya na wosa ho mmara ne sɛ na wosa na yɛbɛtuma samra ne ɛkyɛ no wo deɛ na sɛ tutu a odi kan nyame kɛse ɔbaayɛ no wamfiti prako no bɛyɛ Asanteman ehino obedi otumfo obriebo a na konwa a ɔyɛ no wɔfa menkɔ hɔ because maka ho nsɛm bebree mensa no repeat biom mensa no nka saa asɛm koro na biom na mo nyam pɛ sɛ Computerman ɔte aseɛ ni sɛ saa asɛm no kan ɔmfa na no ntwitwi fom sɛ ɔsadwefo ɔseadeɛ yɔ Adwumabodu ɔbɛba na asɛ tu aba bio hɔ abɛbu nkotodwe abɛpa ne kyɛw bi ansi da na munnim nea mo keka gosu man hene sɛ wono di ne sɛ konwa so a yɛde yɛbu ne sɛ ɔyɛ man hene te sɛ ɔsadwefo ɔseadeɛ yɔ enti me nkasa ntia no na mom sɛ ɔno amu ba na ɔbɛkasa ka sɛ anyɛ ɔsadwefo ɔseadeɛ yɔ Adwumabodu ne yɔnko no na anana na mampɔnhene ɛbɛka saa asɛm na mewɔ muayɛ a mede bɛma wɔn bɛde memfa wo ho ahomteɛ ɛnkɔ kasa ɛmma kasantwie bi antwi nananom sanse bu a mewɔ ma ɔsadwefo ɔseadeɛ yɔ Dr. Adwumabodu a ɔtɔ so mmienu no mewɔ saa buo na bi ma nananom atena konwa nyinara manhene ɛwɔ Ghana nyinara sabe uwo srema mantifi do no ye paramount chief wa mi bu se do mahene pepepe me kasa ntia biada enti Computerman
se ofa afofra hwo hu ye enye sa da bi metro life amo hu say yes mpesa nka kire o ma say say the word king no am use no Ghana no mo ntiase oye king ma kirem nie ntia Queen Elizabeth wuye ye friend na say to ababio ewo land na yamfrɛ himfufuro bia anka no ho ni nyina ne say eye wadwadie partner ntia sa wontie sa asɛm ne da setete no ane ye tonkoa no asante di mu akotene tono nipa bebre firi firi bunu firi asante efiri baabia Ghana baabia na omo kotonkoa no omo de wona akoma abrofo enti ye ni won efiri sa ebia no mu asantefo nananom eboama nkoaton ekoso ewo wiase ti se wunima eni ntinima British enim na asa tutu anasa onim asante akonwa madika na akasa asem no dada mempesa medo ho ahomte ose fiachi eni abofon biom enti me nkɔ ho pi na me ka mo wate se Africa da ha no yewo kings miensa yabobo odini no ya mo Ghana nka ho madika na kirem se na asedutu no oye prominent paramount chief yekese obi a prominent paramount chief a odimu ewa hinyem odimu ewo Ghana yegini tum na mo nsemo kese oye kina mi bisa wo se Ghana constitution ye ya ono ne ye de koto nanim ama osan Computerman a we prophet we hene we lawyer woni na se nana obribo hin ana katachi afrifa ajani mako ohine ba media teacher owo museum ho nana poma wonya saposo nya support cruise mon copy the word king no na mon pay the meaning of it na mon hu se ye ka se obi ye king na ye pese ye kire se na chi no hini bia ni corona otim no bi ti se Morocco king ti se Swaziland king ti se Mobutu king ti se Spanish king ti se Denmark king ti se British King Charles na chi ni ye ni hini bia o ho biom enti na mo kan mo ntiase o ton mo ntiase nti munja sansensem na mo keka no na ye pekinsa ewo Africa omo ye miensa pe ko Google na wo refer bibi ma Google ko Google ho na ko pehwe the formation of Asante Kingdom no uni kwa no fa so bai ma cheche ni nyinam timi nsane nko ho biom na mo mpesa me ka cho se hwe won kasa ye wan hwe won kasa ye dabi mo be ma ye de ani die ni bua ye wo edi mansan Asante ahimfo binom no ye de atonchen na ne ye se ye ka kire won no ye beka pempen yes ni pen na mo masem bi wo ho a emfa obi ho ahi sense na amampon hine te wono nsema ekoso ba ne bia onka bi
na asa tutu a mo koma na nti a mo keka sebe emfrani masem te se ne awo Computerman a wo ye prophet san ye odifo ye lawyer ye hene no mo keka no na asa tutu aba bio nyame kese ki Solomon onka bi tim pese wiasefo nyina mo ntia sese osagefo osiade yo adwumbadu doctor a otoso mienu oni nana santehine eni ntokwa na nana santehine susu eni ni ntokwa biarai da krokrada onka asase oni ne wontokwa nti mo amo kasa no munya very careful Asante bloggers munya very careful na ntasukoko wo bia num na ogya tufufuo asunjenti ema ye kasa enti wo kasa chama wontumi omra na omasiw so na omfa ne nkomanhia no wunnim amamre na wunnim the history the connotation between chama wontumi and otumfo. You don't know any clue about them, their existence and the relationship between them. Wunnim da krokrada so wunima and kasa comment now here no commentary won some na beka no your friend say commentary now be ye say be one meka asem bia eto asomu na chama wontumi no so onka asembone ne papa ne wo kingdom sani amoka no no so be building the kingdom wo ne papa fie wo ne papa kingdom no so be building the kingdom enti mo amokasa no mo nti ase chama wontumi nimnia oka ankasa onim se ne papa wo fase ne papa akonwa a wote so sekuntanse hene akonwa no wo fase ne na ase tutu enti se ne papa wu a ne papa wo fase ne fa akonwa enti se ne papa tiase o ne papa wu o ne papa ne na ase to ba bio nyame kese enti se ne papa build the kingdom a ne so onso kese wa build the kingdom wo kingdom no mu a mo he mu mini amotiko adwa pa monte abakosamase monte amamrase monte amaniase no one se mo kasa gwe se ye the speaker besimoni munti mo kasa hunu na mo kasa kwa. It is never done anywhere. Enti me de nia meka ne say Computerman ko na san brebium ko your research ne pe the connotation between chama wontumi on na say to abio ya mekese entem krobe asante kotoko hene kope nia ewo ba mienu bentem na ntena ba bi enkeka nsem hunu na say tutu medini buoma na enye nne kwa na ofa so a oba ya enkonwa ntwanto bi na ne ededa ho tafo akonwa kwa na ofa so osie no mamponde oba ye no na asante enkonwa bebre gu court enso otimi tena ne to so fia no baba no nkro na no ndu tena se anaju be se dumienu nyina na ote wo no odi asem ho na medini buoma no enti menne mi menya ne kasatia da krokrada timi mfa wo ho abufuo anasa wo ho ahi emekasa emama no nto na se to ba bi o da krokrada se bi suma me bom pa se menko kasa ntia na se to bi o nka me mpa ibokra nse me kwa aka mo me kwanim na enkumi na mankoduru ho kra aka sa asem na a kire no yese panyini tie maate nso mante
ne saa so nti ne ma mehwɛ mu din mo nsɛm a mo keka no bia no mehwɛ mu din bɛsɛ mo anhwɛ yie yɛde amammerɛ bɛto nkyɛn na sɛ na mo bɛba no raw no yɛn nso bɛba no raw nso me ba no raw kora sɛ den a yɛse akokɔ bronsa ne yire mfiri akroma me bufu sɛ den ɛnkɔ ene paramount chief biara ɛwɔ Ghana so sanse meme nana ɔwo me maame papa na ɔte paramount city ni bi so nti me nyɛ saa ɛnɛmɔ ho sɛ no ɛnkasa ntia na biara yɛde besia amona meka no sɛ monkyɛ ɛma ne nka obi biara ɛnsa asɛm a makan Baafour Kumih akyɛw me Computerman ofa wane ne na wafofa fofora emfa nkɔ osagefo osiade yo domama hene doctor adwumobodu a otoso mienu kanafo domafo aduanafo wona wo achichi na bencheye Baafour Kumih akyɛw me de ma no besi na madamu nyina se wo a wo nsa bɛka se nwe bia no kya kosi se Computerman ne nsa bɛka bi na obehu se enye ni tipen ne osagefo osiade yo doctor adwumobodu a otoso mienu mamu nyina mo ne tie enyado